Abusia ema remfi se nananom gusu a adofo adehyenom obi bia wate dase bro se bunsu wesi ahene kokyira ahene santemanifa kwa akura semu asie ayeya enti obi a ede eyen santene eba ebechia nananom na se wate a Boahia nantuo abusua won mo asante mampon na no te se ye rotunfo ebo boahia nantuo din eho abakosem de mnim so wate bi enne na busua na de hia won mo asante mampon no enne no onom so jesa twi ekọ nananom atrankonya anim ekokyia wo mo na wo mo so ya akonsem ne nsem a wo mo edema eye nananom no wo mo ede tuudwa na safo kantanka wono ene di abusua nanim ene wo mkọ mampon ahemfie ene dayi a na efe na eso ani so yie pa ohene chiame odawro ma obetia manato na ahema na mampon ahema na jakuma difie a otoso miru na kontre na jase na nkobia ene mampon man enyina se yegina haya aye na nabo ahia nantuo adehye busua a wo mampon ha ene abegina monim na ede se briche ebo ewo kuroimu a yegina yanim sem na abusuafo no ebi di pawo amanone ebi soso wo kwayem ne de keka ho yen wa wo ha de yebu bi akana nanom ho ama yachia na yakochia na hema ene nanom nende na busua dom ni nyina yetimi ahia yesi yeba na asemu a ato mampoman yaba ni abema na hema ene nananom mampom panifo se yegina ye yako na ehihye fufuru bi a ho bi ano ya sotia adawroma na ekwan ebefa so bi ano ye de aboa ma ye gya ye wura kwai se ne efata Bolivia ye baya yentimi yenmise asemu abai nananom trasia ye nubuso ahoho ba ye num dokodoko nti yekura yensem ensuo packet no edu na dokodoko soso adaka edu na fe snap pantu edebre nananom na hima padawroma na posi akwa kontire na ajase ankobia adonten senia boahia nantu abobo no ye omo ye bretu omo kasa no omo sidi abe ye ne omo nyina na anya na ahima oni maame batampa watifia wo hwe ye nyina ye so aka ye ne omo ono nko a ne do ne omo nyina na anya enti omo kura omo nsuo nakadu afi minerals nakadu snap pantu esiso na posi akwa wo fa aseda fom na senia wa hia nantu abobo no a omo ye bretu senia bo hia nantu abobo no na nasafo dawa no na hima o se wienum nyina achi enye de ya ye beto blog e de agunsuo no ho nti wo mo bo amu ade a ye me de ma na ntia na senia wo mo kasa no yo se ya da no abusua ase nemo ye hihye ya no ye ne wo mu nyina na anya ti de ye bia wo mu nyi wo mu mfirim ye ne wo mu nyina na anya na ye nyina ade atoye ni nti ye da wo ase de wo mu aye no nananom se ye da mo ase